OKFM 101.7. Na mmom ma menkɔ na menkɔ Adwoa Yɛbu Agyei, wɔno deɛ ɛba amammerɛ ne amanneɛ a na wayɛ huampam gyeene, na yɛnkɔbisa no sɛ ɛde ɔdene dɔteyie a yɛyɛ ma Ɔsɛntehemaa sɛn na n'aporɔbɔ mu ɔhuu wɔ hɔ. Ɛɛ Adwoa, me moakye. Ɛɛ yaa awura, bere na. Menim sɛ bere na ɛwɔ mu nanso woresom ara no no. Bɛyɛ ne dɛn? Agya, w'adaworoma twa mfonini kyerɛ yɛn yɛ mpaninsɛm se mpanimfoɔ se akwansosɛm dɛn nti na wote ntasuo agu asuo mu a na ɔkaw abɛsɔ. Ɛɛ nkɔmmɔ te sɛn ɛfiri Manhyia? Yoo, ti kɛse w'adaworoma. Aah deɛ deɛ kakra wɔ nti momfa nkyɛ me mene mu no shake shake kakra. Ɛnora sɛdeɛ mo gyina bebree mfoni hwɛ yɛ wɔ UTV so yɛ bɔɔ mo amaneɛ radio so no eh me nana ɔse na ɛnyɛ asɛm ɛsrɛ na ɛnyɛ asɛm ɛsrɛ na eh ɛne ɛden yɛ sɛ ɛnora ɛna ɔde Nana Santehemaa Nana Amma Kwadu Yiadom atɔ so miɛnsa too mpa mu na ano Kwasiada anadwo anadwo kɔnkɔn na ɔde no too mpa mu Anadwo no, ɛmfa sɛ anwummerɛ bɔɔ bɛyɛ nnɔnsia na akɔmfoɔ, nananom akɔmfoɔ nso bɛsii wɔn ntwene so na ɛnyɛ asɛm ketewa. Bɛgu hɔ bebree hyɛɛ aseɛ kɔm anadwo mu no nyinaa bɛsii nnora da dwoɔda da mu no nyinaa san de gyinaa mu. Nnora woduru Manhyia a, adeɛ a na wohunu yɛ ɛdɔm. Afei wohunu banbɔfoɔ, wohunu bɛhwɛadefoɔ, Na ahemfo, ahemmanfoɔ ne mpanimfoɔ mpanimfoɔ deɛ, ɛnneɛ na wɔn ani tua. Mampanin dada JA. Kufuor na ɛhuu sɛ ɔno nso ɔbɔ aseɛ. Wɔn deɛ wɔyɛ dehyeɛ mua, enti biribiara si a, sɛbe onyini ho mfiri mu. Ɔbaeɛ. Ɛɛ, amanɔnefoɔ yi, ahɔhoɔ yi, aman ananmusifoɔ yi, ananmusifoɔ yi bebree nso wɔ aseɛ. Na nnora, na asɛ fiti anɔpa Ɛreba ara bɛsi awia bɛyɛ dumienu dɔnko deɛ, na akɔmfoɔ de gyina wɔn so pa ara, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛhu wɔ TV so no. Ɛfiri awia bɛyɛ sɛ dumienu na ɔpemsoɔ ankasa, Tumfoɔ Nyame kɛse, wɔtenaa n'apakan mu na ɔpue firii n'ahemfie. Ɛɛ, Otumfoɔ pue no, wammɛsene ankɔ bea a wɔabɔ dwa no. Kane, bea a wɔabɔ dwa no, yɛfrɛ hɔ sɛ ɛɛ, ɛyɛ dwaberem. Na ɛfɛ obodware, mesrɛ mo, fɛ obodware. Wɔdii kan bɛsen kɔɔ n'aberewa tia hɔ. Ah, mehuu sɛ woba Asante amammerɛ mu a, ɛwɔ mu sɛ ɛba awoɔ mu deɛ a, ɛyɛ ne nua baa Nimpɔn ne Nana Asantehemaa. Nanso wo nso woba n'amammerɛ mu deɛ a, ɛnneɛ wɔyɛ n'aberewa tia. Wɔyɛ n'aberewa tia. Ɔhene biara ne maame ne ɔhemaa. Enti wɔbɛsen kɔhwɛɛ n'aberewa tia ne akyi kɔsuu no. Wɔ Asante Hene fie ansa na wɔbɛte akɔ Bogyawe bea a yɛabɔ dwa no. Enti sɛnea amanneɛ teɛ no, ɔduruu hɔnom a, wodu baabi a yɛde ɔbaa panin ato no a, efie hɔ mma mpanimfoɔ no nyinaa bɔ adan mu, yɛatwa ne ho ahyia. Yɛ a Nana Kokofu Hemaa na ɔdi mu akotene. Wonim sɛ ɔba Asante mu a, sɛ Ɔsantehene nni hɔ a, ne nua baa yɛ Kokofu. Kokofu hemaa na ɛte adwa mu. Kokofu nni hɔ a, Nana Kenya ase nso so na ɛdi soɔ. Ɛfiri sɛ wɔn nyinaa tete berɛ mu no ɛyɛ anuafoɔ na ɛhyehyɛɛ saa amanneɛ no. Enti Nana Kokofu hemaa na wɔte dwa mu a dɔm no nyinaa atwa ne ho ahyia. Na yɛn wura kɔeɛ kɔhwɛɛ n'aberewa tia akyi ansa na Otumfoɔ san bɛforo apakan aba Bogyawe bea a na yɛabɔ dwa no. Na nna Kwame apolisifoɔ deɛ ɛneɛ ɛnyɛ asɛm ketewa mo nyinaa mo hunu bi na sogyafoɔ wɔ hɔ prisonfoɔ wɔ hɔ ɛna saa kadɛtefoɔ sukuufoɔ mmeranteɛ yi nso so bebree wɔ hɔ baibɔ nsɛm na biribiara da ne kwan mu nokorɛ nie sɛdeɛ wɔn hyehyɛɛ no no wɔyɛ bɛka no sɛ tape measure da ho hyehyɛ no frenkyem Kwame sɛ woba manhyia a wohunu sɛ Asante sɛbi Wɔde n'ani to fam toto ne nneɛma. Yɛahyehyɛ biribiara o. Baabi a nsɛnkyerɛnni wo gyina, yɛahyehyɛ ama wo. Baabi a bɛhwɛadenni wo gyina, yɛahyehyɛ ama wo. Wo a woyɛ ɔkɔmfoɔ, wo twene, ha na wode sie, wo line nie. Enti wɔbɛhyehyɛ biribiara ne kwan so, ne kwan so, ne kwan so. Enti nokorɛ nie, na biribiara kɔ pɔtee. Kyinkyinakwan mu biara nnim. Hɛ, wo nuanom nsɛntwerɛfoɔ a yɛbaeɛ yi, yɛde wo kaade akyɛn wo kɔn mu. Wo kaade no nso, yɛakyerɛ obiara deɛ, kaade sɛn obiara kɔn mu deɛ, nanso nsonsonoeɛ wɔ mu. Kaade a ɛdi kan, ɛkɔ kɔpem ha, kaade a ɛtɔ so mmienu, wokɔ kɔpem ha. Baabi a wode wo kaa bɛsie, yɛde ho kaade ama wo. Wode kaa firi abɔnten na wobɛwura manhyia a, yɛakyekyɛ baabi ɔhene biara ɛɛpake. Wo woyɛ ɛyɛ Baamuhene a, wo fa nie. Woyɛ Nana Tafo hene a, wo fa nie. Woyɛ Tuobodɔm hene a, wo fa nie. Woyɛ Kenyase hene a, ha na wo pake. Woyɛ Tɛpa, kɔ ha. Nana Antoa. Nti yɛahyehyɛ ne nyinaa. Na ɛyi, Saa ɛyi, na meka o, na Adwoa e, akonnwa a wɔtena soɔ. Adwoa, ma me musa wei a, a, ansa na ayie. Ɛɛ, mmaa no a wɔn piepie ayie yi mu bɛgyam wɔ Sɛntehemaa no, ɛɛ, adɛn, Yɛbɔɔ dawuro sɛ obiara nnidi na n'aware mu nyɛ tɔkɔmtɔkɔm te sɛ wo deɛ yi bi anaa? Eh, Kwame san bra bio, mma, mma deɛ he na woka yi? Eh, mmaa yi a wɔn ba ayie yi, wɔn a wɔsa adoa, ketenum ne adeadeɛ, wɔn nyinaa no, adɛn yɛkaa sɛ Otumfoɔ ayie no, wo ba adidi na w'aware mu nyɛ tɔkɔmtɔkɔm te sɛ wo deɛ yi bi anaa? Eh, dabi, Kwame wonim sɛ Kumasefoɔ mmaa deɛ, yɛwɔ wedeɛ. Ahaa! Yɛ, yɛwɔ honam. Kumase, aduane wɔ Kumase. Kumasefoɔ aduane, Asantefoɔ aduane titiriw yɛ fufuo. Wiɛ. Enti mmaa no didi a bebree ahyehyɛ. Ɛna na woa mu deɛ w'ani tua te sɛ Kumase nkanea hyerɛnn ɛna wɔde reba. Ɛna yɛ kae hunu sɛ yɛn ahofadeɛ ne yɛde kɔɛ no dodoɔ no ara na ɛyɛ dansinkran. Dansinkran. Dansinkran no wode ntoma si wo mu na wode abɔso abɔso nti w'awoa mu yɛka w'awoa mu ɛfiri wo kɔn akyi ɛrekɔ w'akyi kɔsi wo sisi akyi hɔ kakra no, w'awaa mu kakra da hɔ. Nti na na ɔhoro kodoɔ no awaa mu. Ɛfɛ deɛ, ɛna anantuo mu anantuo. W'ani tua. Yɛntoa nkɔmmɔ so. Sɛ asase yɛne ku nipadua yɛ a ahyehyɛ. Maame mma mfatoho kakra bi. Wonsɛ Asanteni a wakyekyere adɔsoa. Adɔsoa, yɛwɔ mu mmienu. Yɛwɔ adɔsoa a yɛakyekyere asi yaawa mu tetetete deɛ no, ɛno nko. Ɛna yɛwɔ deɛ wɔrekɔsa a wɔakyekyere adɔsoa, deɛ sɛ wɔafira kente de ato fo asi n'akyiri na wɔde ahweneɛ abɔ n'anantu, wɔde bi abɔ n'abasa, wɔde bi abɔ n'abasa koko mu, na yɛfrɛ no bafunumu, na wɔde bi nso abɔ n'abakɔn. Yɛkyerɛ sɛ w'anantu no, wode ahweneɛ bɔ hɔ a, ɛyi nam no, ɛyiyi nam no mpuampu apuepue. Ɛna ɛtoɔ nso Asante nim sɛ ɔbaa deɛ wogyina hɔ a wosi pi wowɔ anantuo wɔ toɔ. Wɔ toɔ. Nti wohu sɛ yɛde atofo se ato ma san pagya ma yɛ fɛ. Nti wedeɛ ne nipadua ahyehyɛ yie no ɛyɛ Asante nhyehyɛeɛ. Aah wiɛ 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 wo deɛ w'ano hwam yie Adwoa ɛɛ toa so ɛ toa so toa so na kɔ. Yo, nti deɛ na meka kɔsie no wɔn ahyehyɛ banbɔ baabi a wobɛpake wo car ɛna Kwame ebio Ɛɛ mo hu mfoni so sɛ akɔmfoɔ ɛkɔm yi yie Kwame Nura deɛ asɛm to wo nua baa. Adɛn? Kwame Nura deɛ deɛ yoo me kɔ bɔ wura akɔmfoɔ nim. Ei! Baabi a wɔn kɔm na Kwame mo deɛ sɛ yɛ a mo hwɛ ne TV so no ɛɛ wo gyina hɔ a ɛnyɛ simple saa. Emu ɔdu ɔho. Me na meka kyerɛ wo. Woduru hɔ nom a atmosphere no ɛɛ sɛ nsonsonoeɛ kakra wɔ mu. Sɛ ɛɛ UTV foɔ Despite Media yɛabɔ yɛn sesee wɔ ɛɛ ɛsɛ ketewa no a wopue firi ahemfie a ɛwɔ anim hɔ no. Ɛwɔ anim hɔ no. Ɛhɔ na yɛabɔ yɛn sesee park hɔ. Ɛna akɔmfoɔ no nso wɔ Asante Hemaa ahemfie animu. Enti yɛwɔ soro hɔ deɛ a mframa no ɛ ɛ emu dwo. Na mmom sɛ wosiane kɔ Asante Hemaa anim hɔ bea a akɔmfoɔ no wɔ no a, Ɛɛ, wohu sɛ tumi bi wɔ hɔ. Na ɛyi, ɛɛ, yɛ a na yɛse ɛduru baabi a wɔn kyarɛnkye wɔn ho, na wei pɛ sɛ wɔyi wei asaaseɛ ne wei pɛ sɛ wɔkyerɛ no tumi sɛ, ɛɛ, wɔ ɔkɔmfoɔ deɛ nanso me ma abia. Ɛno wohunu bi saa? Mehu bebree. Me, me deɛ menni ani a yɛde hu nsunsum mu, na me deɛ m'ani kosua ne ani no a mede rehwɛ wɔ abɔnten no ɛna, sorry, mede huiɛ. Na ma me ma wo emu baako pɛ. N'ano Kwasiada anadwo bɛɛ nonsia yɛ wiem kusa no, saa berɛ na akɔmfoɔ no apagya gum kyene kikirikikirikiri nti yɛkɔgyinaa hɔ, me ne me camerafoɔ na yɛretwa. Na wohu sɛ deɛ yɛtwa a na yɛn nso so yɛde yɛn mobile phone yi ne yɛyi retwa bi. But yɛgyina hɔnom ara kwansini ɛna akɔmfoɔ mmeranteɛ no bi te sii mu. Sɛ woahyɛ ne nso a, Heritage Ghana, matwa akɔmfoɔ no kakraa. Asɛ akɔmfoɔ mmarima no, yɛ a na wɔn ani so wɔ hye. Paa. Mmaa no taa da dinn kakra. Na mmarima no a wɔyɛ mmeranteɛ mfeɛ aduasa ne mfeɛ aduonufoɔ no, mentumi nhunu wɔn deɛ no. Ɛyɛ kikirikikiriki sɛ woannyina nkyɛn a, Kwame, yɛnhu. Eti yɛn na baako deɛ baayɛ, mhm, na wɔde ɛdɔ sɔ asi n'asene. Na ɛnyɛ ade a wɔtena ase mpo ma ne ne mmeranteɛ no ansiesie no o. Wɔdi mmirika na wɔn nso de dɔ sɔ no kyesi no. Ei! Ae, ne wɔretwa ne ho nti wɔma ne nsa so na wɔde ahweneɛ wei abɔ hɔ ne wɔretwa ne ho nti wɔn brɛ yɛ ara na Saa wɔsiesie no, ho. wo sɛ matena akɔmfo fie da, saa no, sɛ Ah, wo deɛ wonim wɔn. Ae, sɛ woanyere wo ho amfa ammɔ no a, ɛɛ, ɔntɛɛ mu. Nti ɛsi ne so saa no a, na moayere no ara. Obi wɔ hɔ koraa no a, woyɛ a na ɔde nsa ato n'akyi sei. Na moanya kwan de bansere no ne dɔsɔ no ayɛ. Atoto no. Ahaa, na ebia woato hyire agu n'anim asrɛ nananom. Afei na ayɛ bɔkɔɔ. Mm. Enti wɔn, ɔgyina hɔ kakra a wɔde ne, ɛno koraa nyɛ sɛ ɔgyina hɔ dinn o, wɔpe, wɔte ne nsa, wɔto ne nan, wɔyɛ kakra kakra de mmarima bɛyɛ mmiɛnsa na wɔde nneɛma no hyehyɛ mu. Wɔwie a na wɔgye kotokuro, cutlass, sekan a yɛde dɔ yi, wɔgyee mmienu. Ah, mehu TV soɔ no. Ɛna wɔde bono wɔn ara n'akyi. Ei! Ɔkorɔ so sekan no sei, wɔde sekan no kɔ sɛ wɔayɛ times no, na wɔde abɔ n'ahoa mu hɔ pa, na wɔde abɔ na agye pa, yɛ sɛ Ei! ei, yɛ yɛ gyina nkyɛn no o. Ɛntwa. Oh, ɛntwa. Ɛhɔ ara na wɔakɔfa bidie a yɛahono, sɛ sɛ wɔde nkutu aforo sɛ bidie no, biribi wɔ mu pikaa, ayɛ sɛ nku. Na wɔde asisi ne ho dot dot dot. Wow! Ɛna ayɛ ne ho pikaa, nti powder nka ne deɛ no ho. Bidie. Ɛna wɔde sra n'anim tum na wɔde bi asi ne wɔn ne honam no deɛ wɔde sisi hɔ dot dot saa. Na kwansima na aberanteɛ baako nso deɛ baeɛ, ɔno deɛ wɔtwa mpɛsɛ tenteenten. Kwame ne deɛ no baeɛ no na wɔhyɛɛ no batakari, ɔno nso nkwadaa no hyɛɛ no batakari. Ɛna wɔbɔɔ no danta. Wɔn mu danta no, wɔn de sɛbi sɛbi woto hɔ ne yɛde afa woto ntam hɔ, nti wɔnhyɛ hwee. Na wonim sɛ saa akɔmfoɔ no, wɔn yɛ either Tigare, Nanwuro anaa Gadawu. Ee Kwame wonim ade yi. Wo deɛ me de fɔɔ wo di. But ɔmo bobɔ obi wɔ hɔ ma yɛtiee bi. Ah, ɛyi na ɛyi deɛ wobɛhu sɛ kɔtɔkorɔ da no kɔn ho biara no, ɔhyɛ batakari kɔtɔkorɔ da no kɔn ho a, na ɔno ɔyɛ Tigare kɔmfoɔ. Ae. Ɛne ɔmo na ɛyɛ na ɔmo rebesene me boa. Aane, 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 aane. Ɛɛ, mehu bebree wɔ hɔ. Mm. Oh. Na Kwame deɛ na meka yi, deɛ ɔno ɛmo ɛɛ danta no. Mhm. Wɔnhyɛ hwee, n'ahwɛɛ mu ne ne serɛ ho ne ne to ho nkyɛnkyɛn, na mmom ɔhyɛ wode batakari tuntum bɛhyɛɛ no soro no. Yɛwɔ hɔ na wɔwɔ batakari na light pole no a ɛsi light pole tententen no a electricity foɔ deɛ no, Ae. sɛ ayie no nti yɛde ntoma tuntum tuntum aduadua nnua ne light pole no ho. Kwame yɛhuu yɛn ara ne sɛ ɔkɔmfoɔ no akɔhuri abɔ light pole no wafam no sei fam aforo rekɔ pole tententen no so. Ɛnna esi ei! Afei Kwame ɔkɔɔ yi so afei na ɔfrɛ nkɔ bio. Ɔsane nsane. Ei! Afei wɔn a wɔgyina m'akyi no bi si a, obi ato no. Obi ato no. Aa, wato no ama no aka hɔ. Aka hɔ. Wanka hɔ ankyɛ mmom. Mehwɛ bɛyɛ nnipa tɛtɛ bɛyɛ bi a nsia bi. Ei! Ɛnna wɔyi wɔ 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 ti si sɛ gbra. Wɔyi n'asase. na obesii fam, ɛna ɔsan de asa no gyinaa mu. Enti me deɛ mennim sɛ na obi na ato no ampa anaa ɔno ara na ɛta ɛtaree hɔ kakra na ɔno ara esi deɛ ɛndeɛ me deɛ na mmom wɔn a na wɔgyina yɛn nkyɛn no mmeranteɛ no bebree wɔn nso yɛato no yɛato no. Ɛna deɛ ɔka ne ho na ɔno ɔde sekan ɛboro n'akyi no Kwame megyina hɔ m'anim mmienu nie kwansima na wɔde akokɔ efie akokɔ a wɔnwuiɛ brɛɛ no, na akokɔ no, yɛde brɛɛ no ara na wɔde sekan no maa no, na ɔde ne se sɔɔ akokɔ no mene mu sei, de ne se tutuu ntakra no wɔkaa no gaw, ɛna akokɔ no kɔn mu teeɛ ne mogya, ɛna ɔtwaa ne ho ara na ne mmeranteɛ no gye akokɔ, me de me nso waka no kɔn wawie. Kwame, ɛhɔ nom ara na wɔapae akokɔ no yam, ɛnyi ntakra no hɔ na ɛhunu o, na ɔkɔmfoɔ no abue akokɔ no, wafa n'akoma na wate na wɔde ahyɛ n'anum na wato akokɔ no de aka no atwe ne fo. Ɛhɔ nom ara na mede me nsa mmienu kataa m'anim, ɛfiri sɛ na mentumi nhwɛ akokɔ no a yɛnnoa a yɛntotoeɛ no, de hyɛɛ n'anum, ɔtee n'akoma no nko ara. Wow! Ti akoma no nko ara na wɔde hyɛɛ no ma me deɛ na eh, me me ho nyanyaa me. Enti mekataa m'ani na mede m'ani hwɛɛ nkyɛn. Akyiri a mesan tee m'ani a mehwɛeɛ no, na akokɔ no de wɔn ato atwene baabi nti na afei deɛ wɔda so gyina mu a. Wɔpere. Na papa abasiriwa bi, papa no ɔyɛ papa panin, wohwɛ no a, bɛyɛ mfeɛ aduɔson kɔ mfeɛ aduɔwɔtwe, wanyini. Wow. Tutu ne ntoma. Na na menim sɛ ebia sɛbi ɔyɛ panin, menim sɛ ebia na wanom biribi kakra anaa mpo sɛbi o, mpaninyɛ. Papa no ti sɛ ɔnyɛ kɔmfoɔ. Asɛ ne wɔtwintwan wɔn amanneɛ. Enti akɔmfoɔ no kyerɛ no sɛ, Olumai gyina nkyɛn, o papa gyina nkyɛn. Papa no se, Mennyina nkyɛn. Ɔkɔmfoɔ yi a ɔtee akokɔ kono na ɛyɛ a ɔwee n'akoma yi, kɔmfoɔ no betwa na papa akwakoraa no akɔgyina ɔkɔmfoɔ no anim. Ɛhɔ na ɔkɔmfoɔ no sɔɔ kotokuo no mmienu na ɔde rekɔ papa no so. Ei! Enti me kɔ meyɛ me se, Oh! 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 Ɛna wɔsɔɔ papa no mu na wɔde no gyina nkyɛn. Afei wɔtwintwaa akɔmfoɔ no anan mu. Ɛna obi se, Deɛ ɔreyɛ nyinaa wɔnhunu o, ɛyɛ spirit no a aba ne mu no. Ɛna ɛyɛ control no nti sɛ nka ɔde sekan no bɔɔ papa no a ɛnyɛ ɔno na ɛyɛɛyɛ nti na wobisa sɛ ɛyɛ challenge deɛ a ɛɛ kakra a mehu wɔ ɛno ho. Na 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 me wɔ kyɛ sɛ wei deɛ heritage Ghana paa after ɛdɔte yie yi nneɛma a yɛbɛhwɛ ne wɔ UTV soɔ deɛ. Oh nneɛma deɛ mobɛhwɛ bi firi sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na yɛde abrɛ mo. Ah yɛ yɛ wiɛ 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 menim sɛ wodi dwuma na nhyehyɛeɛ no ɛte sɛn menim sɛ adwoada yi akɔmfoɔ nananom akɔmfoɔ ɛbɛyɛɛ display ɛɛ ɛnnɛ yi ɛte sɛn ɛfiri awia. Ɛɛ Kwame yɛ berɛ a yɛbɛduruiɛ no UTV kɔɔ Otumfoɔ Nsumankwaa hene hɔ ɛne no kɔ kasae kɔ interview no ɛky ɔma ɔkyerɛɛ sɛ akɔmfoɔ no gyina mu Kwasiada sɛdeɛ yɛhuiɛ no ara na mmom ɔkyerɛɛ sɛ wɔbɛkɔm Dwoada Benada Wukuada na wɔawie. Wiɛ. Na Yawɔda asɔfoɔ a wɔba abɛyɛ awufo som no nso abɛsom. Enti no, ɛno ada yi hui, na ɛnnɛ Dwoada yi, ɛnnɛ bena yi, yɛ, yɛkɔɔ anɔpa yi no, akɔmfoɔ no nni hɔ. Wɔn abrɛ. Yɛnim sɛ ebia adeɛ nkyee papa nti na wɔn mmaeɛ no deɛ a, ɛnni yɛnim. Ɛyi, wei deɛ, Adwoa ma mehwɛ, mehuu video bi a, ɛɛ, kɔmfoɔ no, wɔyɛ abaamuwaa bɛyɛ mfeɛ du, na wɔno no, ɔde biribi ahyɛ n'ano, na wɔbaa Otumfoɔ anim o, wɔte kɔkɔɔ so anim o, na afei ɛɛ wɔde ɔtenaa ne nan so mprɛnsa, na wɔdaa n'anie na wɔde hyire egu Otumfoɔ abati. Ɛɛ me anyam se mo deɛ ɛyi kɔmfoɔ akɔdaa yi firi he na amammerɛ mu no deɛ noɔ mpakyɛ bibi saa no ɛɛ come to your attention. Ae, Guadarrama, na mete hɔ, bea a na mete reyɛ me commentary no bi wɔ hɔ no a, metwaa mu, eti mihuu no. Bere a odii no, na wɔasa line tenteenten, na wose wanya, dabi, wobɛn no de a, eh, wanyini koraa na mfe anum. Ei! Ɔnyaa mfe du no a woka no, dabi, ɔyɛ akwadaa koraa. Wanyini koraa no, mema no mfe nnan, mfe no, wode, wode ɔpa a memfa baako nka no, wode ebia mfe nsia, bi a na ne ho susua. Na yɛhunu sɛ ne papa Barima no a na papa panin anaasɛ panin a na ɔdi n'anim ba no, ɛ ɛ mede m'ani fa mu a, ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɛbɛyɛ ne papa. Ɔyɛ ɔfoɔ. Ɔno ne suman ba, ɛna ne ba no nso deɛ aba. Na wɔn mmienu nyinaa obiara siesie ne ho. Ɛna berɛ a akɔmfoɔ bɛsra akɔkyea ɔpemsoɔ no, ɔne ne papa nyinaa di la, nti ɔdi ne papa anim. Enti na ɛberɛ a ɛduruu no soɔ no, sɛ wohu sɛdeɛ wɔakyɛkyɛ n'ahofadeɛ no saa ara, dɔsɔ si n'asene. Pakyɛw, mo a monim dɔsɔ no, raffia skirt, dɔsɔ si n'asene. Ɛna ne bosom no, nsuman ne nneɛma na wɔde korɔ so no, ebi bea ne mu. Ɛna ɔkita ne nneɛma, ɛna ɔde hyire abɔ no, ɔde biribi abɔ ne ti a nsɛbɛ ne sedeɛ bobɔ mu. Enti eduruu no sɛ oduruu ɔpemsoɔ nkyɛn no, sɛnea ɔkaa yei pɛpɛɛpɛ, firi sɛ etwa baeɛ ma mo nyinaa mohwɛɛ bi, sɛnea ɛyɛ akɔmfoɔ no bi a wɔyɛ no, saa pɛpɛɛpɛ na akwadaa yi yɛeɛ. Ɔtenaa ne nan so de hyire yɛɛ n'abatiri so de ne bodua bobɔɔ ne ho bisaa no sɛ, Wohu sɛ wɔwɔ sign bi a wɔyɛ kyerɛ sɛ wo ho yɛ? Ɔyɛɛ no. Ɛnna wɔn ahemfo no a na mete wɔn nkyɛn, na mete bea a ntahera ne kwakoranya wɔ no wɔ no, wɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛyɛ suman no a ɛwɔ akwadaa no mu no na ɛdi soro, ɛnyɛ akwadaa no a. Na sɛ anka ɛyɛ suman no nni ne mu a, anka akwadaa no koraa bi wɔ hɔ, ɔbɛseresere. Adwane koraa. Ɔhwɛɛ n'anim a, wansere. Wansere. Wanni agorɔ, wankwatia ne nsam, wanyɛ hwee. Sɛnea suman no pɛ sɛ ɔyɛ no, ɛno nko ara na akwadaa no yɛe. Enti ɛnyɛ akwadaa no ani na na ɔde yɛ nea yehuiɛ no. Enti ɛno ho. Saa akwadaa no, wobɛhwɛ no, yɛbɛwo no na dufa hyɛ ne nsam, dufa. Ɛɛ, matete bi. Ɛberɛ bi, Heritage Ghana ti kɛseɛ, yɛkɔɔ Kwawabi Tifi. Yɛkɔtoo kɔmfoɔ no, ka deɛ na ɔyɛ abaayaa. Ɛnna mibisaa nsumankwaa hene a na ɔwɔ kurow no soɔ no sɛ, Na dɛn na akwadaa yi te sɛ? Momma no nkɔ ne sukuu no ɔkɔ. Na ɔse, Hwɛ, akwadaa no, yɛwoo no na dufa hyɛ ne nsam. Wiɛ. Ɛnna ne maame se wɔmpene. Ɛnna ɔde kɔkyerɛɛ ne sɔfoɔ, ɔkɔ sunsunsɔre. Ɛnna ne sɔfoɔ se, Kɔto twene sumina so. Ɔkɔtoo dufa no twenee sumina so, ɔbaa fie na ɛda hɔ. Ei! Ɛnna ɔsɔfoɔ se, Ɛnneɛ sumina no yɛ sɛ ɔde kɔ no aba deɛ, ɛnna kɔto twene yaa yi mu. Ɛnna ne maame no kɔtoo dufa no twenee yaa no yi mu. Adeɛ kyeeɛ na sumina no kɔkaa obi ma ɔbɛka kyerɛɛ maame no sɛ, adeɛ a wayɛ nti, wɔbɛba ɔno ankasa maame no so, wansan aba ne ba no so. Ei! Enti ɛkɔdui no, ɔne ne maame no nyinaa yɛ kɔm. Aane, enti mate biako so pii, sɛdeɛ woka yi ara, sɛ yɛbɛwo obi no, na ɛhyɛ ne nsam. Ei! Na Kwame deɛ wohuu no no koraa no, wanyini o. Yɛkɔwoo obi nso a wanya mfeɛ mmiɛnsa. Ei! Mfeɛ mmienu, aane, baabi a na nkurɔfoɔ de kɔm no, ɔno mmom yɛkɔɛ na yɛapam, yɛde ayitima pam sɛɛte ne nika na ɛhyɛ akwadaa no. Ɔnse sɛ na ɔsɛ kɔmfoɔ. Ɛno nti ne nyinaa yɛtwaeɛ nanso yɛannya kwan anyi yɛn ho ankyerɛ mo. Momfa ntɛ, momfa ntɛ. Momfa. Enti mmaayewa nko ara bɛyɛ mfie nnan, mfie num, mfie dumiɛnsa, mfie du Kwame ɛno deɛ bebree. Mmaamua 13 years, 15 years no deɛ Ɛne ɛnyɛ nna koraa, wɔn nko ara na na egu hɔ. Enti menim sɛ ɛno a wohu bi a, akɔmfoɔ a na ɛkɔ tia Otumfoɔ, Tiraman kɔmfoɔ, ɛne sɛ ɔyɛ panin, wagye din paa, na ɔdi mu bi. Ɛna ɛyi Tiraman kɔmfoɔ no, tete hɔ paa no, na deɛ ɔyɛ bosomfoɔ no a ɔnyɛ kɔmfoɔ no, ne yɛfrɛ no Agya Agya Fadwoɔ. Na ɛyi koraa de ne bɔɔ dwom, Alex Konadu, Tiraman kɔmfoɔ yi, Agya Fadwoɔ yi. Wonim sɛ menni bio, yɛde me rekɔ agye me, kyerɛ m'akɔmfoɔ a yɛde me rekɔ agye me. Ae, ae, ne waben paa, ae. Saa berɛ no kyerɛ m'akɔmfoɔ. Ɔfoforɔ bi a menim sɛ wohu wɔ TV so a, na wasɔ gya, egya a ɛredɛre buruburuburu ɛwɔ kukuo mu, ɛna wabɔ kahyire, ɛna egya no wɔ kukuo mu na ɛso n'apampam, ɛna ɔde rekɔkyea Otumfoɔ. Ei! Ɔbaako nso kɔgyina ɔkɔmfoɔ no, ɔduruu otumfoɔ anim ara na ɔsɔɔ akokɔ mu, ɔkaa akokɔ no mene, ɛnna ɔde mogya no guu ɔno ara akɔmfoɔ no ara apampam. Ɔde guu n'apampam wie na ɔkyɛɛ otumfoɔ nsam, ɛnna ɔdanee ne ho. Wiɛ! Ee, amammerɛ ne amanneɛ fɛ. Yɛn ara nneɛma deɛ, ɛnneɛ ɛnyɛ asɛm ɛserɛ koraa. Na ɛyi, ɛyɛ bi adeɛ baako bi a mahwɛ, ɛɛ, mo nnwonkorɔfoɔ no, ɛne wɔn a wɔn agorɔ ahodoɔ a ɛbaeɛ no, obiara sua dwom. de ma wɔsɛntehemaa bebree emu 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 deɛ yɛ kutiabɔ na wowu sista deɛ maame de. Ɔsɛ mi sista deɛ na wokɛ. Maame de maame de. Ah oh mi sista panyin wada wɔ ma no a m'ani antwa ne so nanso mi gye di sɛ ɔbaa hɔ. Ɔbaa ayi na ɔmo ahyehyɛ ɔmo agorɔ wɔ baabi. Na ɛɛ ne kuo a wɔn mu no kura bi wɔ hɔ a mi hu wɔn. Ɔwiɛ. Ahaa, nti megye di sɛ ɔno ɛno na ɛdɔm no dɔɔso. Ɛdɔm no dɔɔso. Nti na ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi hu obiara. Ae, ae. Wei deɛ yɛnya wo na ɛho me. Yɛnim sɛ deɛ ɛbɛsi wɔ nnɛ no ɔkyena nso no wo ma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ wɔn mo aso nsi wɔn ho. Wadaroma. Mɔ piaw. Daseɛ bru. Ɛɛ Adwoa Yeboah Adjei na yɛne no atwe nkɔmmɔ no wɔ ɛyɛ Despite Media. Na Adwoa Yeboah Adjei deɛ ɛɛ yɛwoo no ma amammerɛ ne amanneɛ. Na wonim sɛ me ne Adwoa san ara boro 30 years. Ɛne akyɛ, ɛnyɛ nna asɛm oh, koraa. Menim no na Adwoa ɛwɔ I think science school form 2. Ɛna ɔne ne san cause twɛ me de calculate wo age ɔne ne san bɛbɔ 30. Me me yɛ akwadaa akwadaa no ne ne san a. Ɔfa deɛ yɛ ya na wayi ho. Wo bɛ kyerɛ mu. Sɛ me hwɛ ɔso onim ne tete. Ɔno ɔno wɔ form two a me nso wɔ form eh form three. Ti na nim baako ɔyɛ adeɛ ɔfiri mu. Na na ɛtaa akɔfo adwoa kɔkɔ a practice paa. Na mmerɛ bi na adwoa maame so n'ani dendenden adwoa maame ani yɛ den paa ɔte sɛ ne bɛn no wa wohwɛ na wohwɛ na ɔyɛ sɛ bɛn na wohwɛ yɛduru hɔ na ɔse wɔpɛ deɛ nam so ayi memene yɛ meya na meka kyerɛ adwoa sɛ wotie memene yɛ na meka kyerɛ adwoa sɛ ɔsɛ mo wɔ akakaduro hɔ wankasa adwoa wɔ hɔ anaasɛ adwoa ni hɔ adwoa no aborɔfo de di Edna Ɔse akakaduro na apɛ twɛn yɛn ɛna ɔbobɔ obi soɔ. Ɛde ma wo. Ɔse we. Ɛnso na ɛnyɛ ɛno nti na akɔe. Mekɔfrɛ no akɔkɔ a practice. Ɛna ka no korɛ. Ɔse ah ɔse yɛbɛfrɛ no dodo da biara ɔto ɔto paa. Na de ne kɔ kantinkorɔ no eh, Catholic choir na wakɔto ɔto no aboa me. Ah, saa bɛ na mekyerɛ ɔmo. Hwan na ɔbɔɔ wo ɔdasani kaa wo bɔfo? Hena ne wo bɔfo? Kaa Yehowa, kaa Tweaduampɔn. Ɔto ɔto no paa. Eti meyɛ saa ɔma me nkɔ. Wɔsɛ ɛne egyina hɔ. Ei! Wo ne me sign 30 years. Oh, abɛbɔ 30 years. Ɛbɛɛ mm, nti mfa nsɛ na sɛ adwoa wɔ 9 years a. Okay FM 101.7.